Mami Bushira. Salamu alaikum. Alaikum salam. Shahai. Me wa Bible. Me wa Qur'ani. Ena me wa bodu ya apede he. Me pe Qur'ani. Yo, pachi. Fansani fano koso. Eya me Bushira. Eya me Bushira. Me kura Qur'ani. Me kura Qur'ani. Asema me bekan. Asema me bekan. No kura nkoa. No kura nkoa. Allah aboa me. Allah aboa me. Sal. Adana usre. Bismillah. Papa. Me pa chao. Ahanso yewo Qur'ani yewo Bible yewo bodu ya apede he Bible yo fansani fan page akosoro ayame ya asafo ayame ya asafo Kramsem Bible sema me bekan no kranko a kontomponi onyame boame oda you God ladies first mami Bushira o ha ni say me pacho me ha oni say abrantie asafu me ne na wo ba woni na wo me ne na wo mo ware ya nware ko twempena ai ma na madam fu bi hu tina me hu no na me ne ni eba be pie mu na eba be pie mu no abrante ne ja akra na bɔ me so ama me titi me hu ne me nya me hu akra no ye wo no me nyim me ya be wo na akɔfa oba afoforo enti me wo ye nyina wa ma me aduane ani me ana me ye saa ekomo de me papa na eja me hwa akra isaa na akra no eduru ba bi na me senya hwe anya bi kra no ebedu ba bi wo ka so kɔhwehwɛ ne papa enti me kɔhwehwɛ ne papa na ma asom mu kakra me hwɛ me ba me hwɛ edu ba bi a wuntimi hwɛ na me ba hwɛ wa na eja so behwe so wonhwe na me fafo na me frew ne ye se ne ye kwa ha abrantie de wo ya na wo ye na nsan bi me tam wo na me do ko wadu ayi hotek for free wo ene ensem do okokeka bebre me koka bebre o mu hyew se hwa akra no da akra no mu ka se ma akra ne ska akra we nya ska de che na sendi 20 series na me fro mu na me ka kiro mu sinya hwe ye ne na akase beyi edu ba bi na abrante ye gya hwe na me sade ko wo mu ka che me se de o ya na o ya me ka kiro mu ntime fro mu na me ko ho no mu se ene e fa ko wadu wo mu na kire me koyo na me hotek fo na me de ko wadu na wadu fo no mama me krata na me de brewo wa ma nti ho na wadu ni baba ko frɛ wo se wo ka che me se empompo abo nti wuntimi ma ana wadu ni ba ne se wo se wo mpompo abo wuntimi ma dia wo mu be hye oda Monday wa ma on be wa bechew ena enudu osuro nti Monday no me ko ya nche no obeduruye ne ye kotena ho se bo no miensa na efre case no ene panyin na odi ase si adi ni ne do kwhye ka ayi wo mu ayi wo ba bi wo mu do kwhye nti bo be 5 na wo hwe na ani soso no wo fe ne bra na wo bra bebe wo no mu ka chem se mi nkofie mi kofie ja me hu se panyin no wo frɛw ene wo kasa bebre se hwa akra no sa akra no kra wadu ba bi anka wo be kase wo ba wo be tena radio so se wo be ye won fiu man kasa cho bebre twi wanim pa branti ye ntrifo ye wo ya no wo ye edu ba bi a 50 cities no wo de aba na wo twimie no bosome na ebi mai menzo so akrei mia na mahwe ne saa stati school no mia me so watermelon ana me dia kwa akrai ko school nti du ba bi kwa na me ni ba bi da sika me bobo sika no sanka me de ko ha da akra ni nya school no ana akra nse che na me se kokko hia adwuma na wonu se mintimi hwe school akra si da ma won fa me nko school ni de ne me ku me ho ahye na me se ne saare ntimantam wo fo nyina ase ma me nya hwe wo de bosi akra kokko bɔ fa akra ko me di akra ko school me frɛ o ka che sa akra na nya school aha be boa me abrante se ne ana echina no be boa me won no to no me no kra na meka no kra eye humeso na eja ya asafo ono so obi ka nti nyabotre pepa wanim why ma me yento ankomo ne so ti akola ne sese wo mfie sen o 20 years na oni no banko a me ne banko a wo obi ka ne ho me obi ka ne ho ono e pani ana ono e pani enti eno no
Me a single parent. Timiana Masha Craisa or Tamilon and so and Tinamini baby that Intimias can say Medico had and now Cransima, wow, from Uncle Schooner, do my means you make come in one show. And I'm saying, Timantamo be a sister, out there never was in a crocodile. Maybe catcher was a nana brand teddy beba. Me cotto torno, model less than a man, me cotto torno, mascana and son and cosucha Madame Fubi, and or boy cacra. Timiswa or Tamilon and Cacranga class and a minas come the command Madame from the sister. What mamma, boy, mamma, Banaco Scudia, Usican in the 2 baby or the 2 or G, and or Medanas. Sacre, or co square, then when I, then. Or call faka mienu or bow faka mienu mia ma so watermelon sa mama me to me chika se mi ti ma so nyina ya me ya ene wo me do call enti chese menye ska ma kra ne nko na me do call SOMPA na cho akola no school ben na ka peso okui brema senior Pentecost so e wo brema he afa na oko senior high school ana SS no kwado de no wanwi afa no obewie na no na ehun ka no sa no mu tu school fees ana ohun ka omo bronya no bosumi duba ku no mo frɛ ye ka kyerɛ se na me so mo frɛ me frɛ o ka kyerɛ so mo se PTA nti kɔ ana ye nkɔ o ka kyerɛ me se me nkɔ de besi bia me mebo wa mane nti kɔ no mo de tu ye nim se say about bia registration 10 million crisis 2 million 12 million hey CSHS in the APM no ana ayi baby o mutena didie no me kokan yes yeah no so 2 million na 14 million adan me beda anyame anum no krement mi ana me ko first kai wo hi na me fro bo amane na aka chem say wati ubeye bi mama bo sumi duba kunu wo hwe exercise ne wo abrantie me frɛ wa ene echina me dibi beba akure na no wo ba wo se ma wo mu gigisika ni bi enti ese na me sie wonim se minisika meni ahode me koso watermelon na akotua ka no me ka cho papa wo se wo de na be ma kra wo ye be ma okay wo me ka cho papa se wo ye de wo ate wo beboa enso akure frɛ na no wakan ro hosem me frɛ wa abrantie nkawe ena nansen me dan wo ho me de be ma hai me be betua enti na no me hwa ya frɛ no na da sika kro de be ma akra no se du Monday Sunday na nko Sunday se o bia Monday gi ko school no gi se fafo ansa na kukuada se ya wada na odi 20 cedis ya na de munyo 50 cedis ya na wotwemienu na ebi mai de aka no me a de bia o ko school a 150 no 2 days cry 150 no 2 days cry se kanasa ebi mabiem me nso me single parent me ni obi a na akra na to de bia no watene fie no wone nam ho saa ana na no me di asem no ko wadu sam sa no de waka wo so wako wadu se ha wa ba no e di na wo pese ye ma ya na wo yere ka no ontua na si adi no ma me se me nkwaji ayi samfa nkoma no man Friday no wo abrantie frɛ me ka kyem so wontimi ma me nka ncho mu se Monday me ko enura Monday me ko ya me ko tena wo sa ma no bottle of wa ama ana me ko ka kyero mu no mu se wa ama de a se no abamire mu kyerɛ sɛ akra wanya 20 years ya wontimi enti ka no me nkɔko me ko na menye ana me so na ne me sɛ mo be ka ne saa kyerɛ me no nka mo kan dadaada na nka me hu ne me ana makoma ana me fa ma nkɔ fie kra me sɛ ne me de bedam da bia me tie mu ka bi ma mobrowafo sɛ ka ye da hoyi me de me kyerɛ no me da me na wo nso na no akra ne ba ma ana me se me ni pe ye mienu ne ye wo wa de ntina me nko a wo pressure me me fro papa enka waka wose wate ene echina na emre ne kwa na ekonti akro na bedu so mbetwo no wontro bi eye ma homete na msimi de bedam yo me pa to anti bushira kora no nkora san na wo kana wo mo me pa cho me wo ba ko pene kan no so ne papa we ono de ne papa afri papa funo se de na wo ton no me ton hwe uni ahode a wo so watermelon no obi do me kakra single parent ma mi bi na emre bi wo ho mo se me
a watermelon wa bro so se wo so a the 5 million sister koto e kwa ne papa ife da bia man 10 sister 10 million kwa no da bia we 10 for bosumi nya 3 million scan she ka kuta mi ana she me ho che me sa wo so me no na wa kwa no fi me akwa so be di so be sini no ma be yi ni tikra ne 10 cities akola 20 years wonu so ba o mpe bibi kakra nye be mu mama they say wo people school beba na ade asan say kwa wo so mu ye mo mo tra mo eye na asafo mani agye wo ho say ye frɛ wo a wo baaye na kyerɛ sɛ wa ye krado sɛ asɛmu ye bɛka ebra ni nti sɛ de ɛbɛyɛ a wo benya kwan na so aka wo de asɛmu mi tu ahye wo kyena awia donko wo ne yɛbɛtena wo de so first eti en ha dwe me pese ye be wetere na wo so de ha wo no wantimi akaka sima miensa na no miensa bo me pese me ha wo na wo ba ye no mani age ho se wa ye krado se asemu no ye beka ne obi ani wa se bi okura sika wo se ne ba ho nkere no bi a wo so wo senti na ye nyina ye nkwampa ye be fa so ntimi serew ochina ewia wan una mo na mo ye first case why mumla na ye nka why misrew so obunfu me yo ene wo kura se no mo frɛ me na ahwie me sa frɛ mo e mate ti ma mani age wo ho pa nya me hira why eti bu hira to akoma to yem na wo china ye nsa nhia why nti megya mo kwan nya me ka mo abusua